wa panyi pa bi ono so yesempa kani wode na no atomo bi saa so na ye bekomo e wo ensam foforo mu na yakwa akoye nyankopon edodom ya wo china da abrewan so yipoma kwan mu a BC fo no wonom ekwa akotwere wonom ensohwe ne eye JHS fo no na wonom ehhehya pono de sade mpanyifo ede aba no ebusua ye bedane ni nyina echi enso ede amamo saa so na wode wani kyerɛ mu ewo Enkranza South a ebusua empanyifo bi nso so afa wonom efom sa hodo a de ekeka kɔ ene de ebegyina no yebeto enkra no ede afiri wo ede amamo na omaiga na mu hasene potamo bi wanso so a empanyimfo ya wonom ehwe kwaye brentu ho ensam so ene emoawa ho ensam so ekire se yede tabo atoto emoa yie ene emoa chechene no yede tabo atoso ya empanyimfo nsam nkyere mu nyina no ene anope yebebo mu ede amamo nsami ene de etete sa ene anope mo sonfo ohene ire maame akua yeboa esiaba matena se amede manu begu ho asew ede amam na ya kai se Facebook no eno Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube nso Sompa TV www.sompaonline.com semni nyina so ya tre ede akogo wonte no wokwa ho obetimi akenkan bi ede free information centers dodo na so to ye kase ama nipa mpempem a wo achichiri ene pincha yenso no watimi ate ensemi bi Sompa TV ewo multi TV decoder no so no wo hwe live ewo ho afi anje brane adaje na ensem no mu nyina da emu nsem no yemfa emeso mo na yemfa seda ema Brahima ene Calvin na no pe wo mo ne Brahima mu nyina wonom eboye chidom ewo MC aho a kase wonom emoa eka ho bie yeshen sam na se ede free eyemra hyebedwem na no da ene yebo nkyeremu ede ma mo se empanyimfo akọ aginasie ya wo mo aginasie ba ye nyina no ene se marijuana wiyi entampe enubone numi ene yese abade hye yenyintu wo my Ghana mo ase no fisa wo de wani kyeremu wa mama hodo so a ebusuafo o kyerɛ sɛ wagye atomu ya eno emma oman ni sika ma omutimi ade abo wonom ho bra na omai Ghana sabre ya yeni ahahan na ye pe botokura de kura hye mu aye hui no na eho akwakọ hia se wi ni nso no ye begye atom na wenya se mabunu mednum na wonom adwemu enkeka wonom da bi na emom omo ba be na kese mu se be ya wonom betimi atene dodo mu na etimi abo omai Ghana ye de akọ adwaman so na yetimi anya sika e de abo ye ho bra asemi ebeto odwa no ene panyifo dodo na ena etutu ne sra ne abasa na ofofro ya wano so ne de aba betom kra no eye osempa keni ya brekro na so no wasa eto dwom ye frɛ no eye ruakwadwo boat dodo na e frɛ ne kwa boat na Asante New Town ena wano so ewo wano so e kyerɛ ne aban no wanya kraduo na jakum ti asiempo ye frɛ no osama no wagu akota samampo mu mabuni kulati wono meto mu dada ententan wi na kyese aban na sai se ne me ba bebie mu ansoso na mo ba be ye adwuma ewo mu amanatimi aboa no yekotie ye wura no ensem no ebimra adwuma ye adwuma eno ne industrialization eno na be ma adwuma because ahoden ne de ye adwuma no ahoden zo no de num wi enum cocaine enum tramo say Parliament will be passed. Almost check here. Oh, now no mechanic in area and no bonnet no one at the bar. And Pennyfonia Sika 4 year Croya and Sunday money a good system. No, and we no dear. So almost so man legalize ya. Or mobile and word to man. Or mine, Sabe. Also, my Obama word your mind. Now, sorry, now money, new money Sika. Now sorry was a jan ho no mo a adwaman no wa ba na wo mo he sanity we no yam ka hwe kura enkrofo kokoto a me si police for echeche wo mo nketenkete na afedi wo mo si amakwa so wo mo no afuo no eye ho am na bedo enye nipa na abefo wo mo ado enti nipa no kodo wi afuo ni wi a hwan na do banchifuo na wo se wo no de wo mfa wo mo oni banchapesie oni gari oni bibi e de banchi ye nanso banchifuo e na obeye me kanu pay se panimu bia wodi sika kodo wi afuo bia na chese onu ankasa no onum wi no nimsania wi no tie onum ansa because on to me kaso kodo wi fuo just for industrialization
na hwan mo na emeto mfa nko timi de kakra we na metumi aka no for now we know say ya legalize ya say ya ne de ben a ya jemu asese de ya timi do na fu a awurade hu o my Ghana mobo ho na de besi twede ampo nyankopon ohun o my Ghana mobo sanse de ma nkrofo aye ama edi wo mo awu no eno na afa ne ye na wa atu ede ba ye man no ti awurade hu e mobo enya de pa na enya de pa so da o da krokra Abusia de yete ne nkan eye Sompa Kenny Kwadwoboaten wosa eye dwumtoni ya dodo na efre ne kwa boat Asante New Town ena wono ewo de nsem owo efa wi ampanyimfo agi atom ne ho no emu nsem bi ena yada na yekire ede amamo no ye bo awramo ewo ensem foforo mu Nyankopon ede dom ye na wo ba ewiemu ede mai na abrewa nso ayipuma kwan mu a Nyankopon eye adoma wo kira no pakwo na chase ye nuanom ketwa ye manom ene ye nananom a wonom ewie eye GHC won so hwe twato okura no eye BC so hwe no mu de kwa kwahyehye so na sei ena empanyimfo ye wonom ehwe eye nso hwetwe no wonom ede hyehye pro timetable no ede aba na Sompa esanse ya dofo ene ye tiefo mu hu hia ye nte no ye pese mu hu ensem no sede ne ma esitie na ene wo kire Yakopon eye adomo a na enkwada no kwan ye befo so mbedru ba bi o mu twe so hwe ne ntem no yetimi aboa wonom ewo kwampa so saa na Yakopon eye adomo a wonom e kire se Monday no 7th August no social studies paper 2 no esse writing no na eba so eno eye donhwere baako anopa nonkron ekosi anopa nondu na wonom ede hyehye so na chese wonom awie ya no na wonom esa de eye social studies paper 1 no objective no etimi atoa so and also so no eye sima no aduanan enum 45 minutes and also atoa so nondu branimu a akosi se nondu ebebo apem sima no aduanan enum na so mu tire eye paper 1 no anase social studies 2 na ese no ewie ya no mo nsole na wonom asa atena so mu wie a na wonom akọ ahomegye mu ekosi se donko ebebo donko boy ya no information and communication technology ICT no so no paper 2 no ye no eye essay no so no wonom ede betoa so eno so ye donhwere baako ya eye 1 pm na wonom ede donhwere baako aye na akwa akosi eye 2 pm no mienu bremu wonom awie ya no mo da so te ho na ye the second paper no ye no ye information and communication technology paper 1 no ede able wono no ye objective no ene ewu shedi na akọ A and B A anase B C na wo tre na de ko eno so no 45 minutes sima no aduanan enum eno to mutena se no mienu na no mienu aba pa ho sima no aduanan enum no na wonom asori enkonya so akwakwaje wo mahome akope baabi ada na odofo ne dodom ye ne a ene ade achi ne benada ye 8 August no wonom esa ba beto aso no ene nyia no obi be se nkontebo mathematics ade kai bia no a na wonom afie we no eye tool ese no ena wonom ebetre eno so eye donhwere baako eni siba no edunum na so mo hyase anopa no nkono pepepe akosi se dondu bepa ebobo apa ho sima no edunum 9 o'clock to 10:15 am wonom awie ya no na wonom eda so te ho na mathematics 1 objectives no so no wonom ahyase no mo de sima no aduanan num 45 minutes ahyehye so ntom be sore e wo du baako ebremu anopa no wonom betimi asori akwajeje wo mahome atenetro mapomo a na awia ne mu ho no wa bra donko abonoma ba betena se na basic design and technology 2 no ese no wonom etimi ede ahyehye so e wo ho no so aye 1 pm ekosi se no mienu ebebo apa ho sima no edu enum wonom awie ya pen no masa tena se biem na objective for aye basic design and technology no wonom ede sima no aduanan 40 minutes etimi atoa so atrente no 2:15 na wombetena se no wonom bekwa akowie mu ewo 2:55 pm na wonom etimi asori akwaje wonom ahome eda wukwa danso sei na empanyimfo se niam beti akọ wonom kire se eye English language 2 no essay writing no we eye blofo kasa ene myself na wo kire the food I like best na wo kire ekosa anase my pet ne de ekeka ho eno so eye donhwere baako eti anopo no motena se eye nonkru branimu a
wɔn bɛkɔ akɔwie ɛwɔ non-du brem wɔn wie ya na English language paper 1 yɛ no yɛ objective no ne shade na no so ɛtoa so ɛno so yɛ 10 a.m. na ekosi sɛ 11 a.m. anɔpa du baako ebetimi abɔ wɔn wie wɔn bɛkɔ akɔgye wɔn ahome na donku brem no wɔn asaba bɛtena se na religious and moral education paper 2 no essay writing no wɔn ɛde ɛno ahyehyɛ so donko ekosi sɛ no mienu ɛbɛbɔ wɔn ewie ya no na no mienu ekosi sɛ no mienu ɛbɛbɔ apa ho sima no aduanan enum 245 no wɔn ɛde ɛyɛ objective no so ɛtimi ahyehyɛ so na ya wada nso so no integrated science paper 2 essay no ɛna wɔnom ɛde dɔn hwere baako ɛbɛtwerɛ na ɛsɛ 9 o'clock a.m. na anɔpa na no na wɔn akɔ wie mu anɔpa nondu wɔnom ɛwie ya no wɔn ɛsa atena se ɛsa de sima aduanan enum atwerɛ objective no na kyerɛ sɛ wɔn bɛkɔ akɔ wie mu ɛwɔ 10:45 a.m. wɔnom bɛgye wɔnom ahome kakra na ɛwɔ abra donko abɔ no Ghanaian language and culture so no ɛsɛ no wɔnom ɛtimi ɛde ahyehyɛ so na wɔsɛ ne deɛ ɛyɛ 45 minutes enti wɔn hyɛ aseɛ donko bremu a wɔnkɔ akɔwie mu ɛwɔ donko abɔ apa ho no sima aduanan enum wɔn wie ya no na wɔn atena se ɛde Ghanaian language and culture objective no ɛde ahyehyɛ so ɛno so yɛ 1:45 ekosi sɛ 2:45 no ɛbɛbɔ wɔnom awia mpanyinfoɔ se defiada na kyerɛ sɛ wɔnom ɛde ne nyinaa ɛkɔ akɔgu nti no French kasa no essay French paper 2 no essay no ɛna wɔnom ɛde bɛhyehyɛ so ne yɛ 1 hour na nkono anɔpa no mo twerɛ na wɔnom 1 hour 15 minutes nti no nkono ekosi sɛ nondu ɛbɛbɔ apa ho sima no edunum ɛna wɔnom ɛbɛwie mo wia na French paper 1 no objective no wɔnom sɛ de sima aduananum atwerɛ de ahyɛ so nti fiada ne deɛ du baako ɛbɔɔyɛ ɛnɛ na kyerɛ sɛ wɔnom so ɛtimi asɔre so a wɔnom ɛbɛkɔ akɔgye wɔnom ahome nti ne sei ɛna mpanyinfoɔ ɛde hyehyɛ pono timetable no ɛde aba bɛto edwa so nti no yɛsrɛ awofoɔ yɛsrɛ obi biara sɛ ne da yi a wɔkɔ asɔre sana sɛ nnura na wɔkɔ asɔre ɛnɛ aka ɛyɛ dɔnhwere kakra bi na nkwadaa no nsɔre twerɛ no ɛtimi aba so no yɛ akɔ kotodwa anim a na wakae wɔnom sɛ bɛyɛ nkɔpɛ bɛyɛ wɔn kaekaefoɔ na deɛ kyerɛkyerɛfoɔ akyerɛkyerɛ wɔn nyinaa no wɔnom ɛtimi atwerɛ na wɔnom atwa ne yie adeɛ yɛ paa ne sɛ obɛkɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ fifire bɛtew no wa ɔbɛwe kola mpo na yɛ ana ɔte fifire kɛse nyankopɔn ma obiara adwen ɛne ɛnkayɛ sɛ bɛyɛ ɔmbɛtumi atwerɛ na ɔmo awie mu ɛwɔ nkunimdie mu Ebusia no pa no nsia brem kaseɛ ɛna yɛde ma mo ɛwɔ Sompa 93.1 Kumase ɛne ne nkwado brekwa na wɔte ɛka ɛwɔ Sunyane ɛyɛ Sompa 98.9 ɛnkranza ɛwɔ Bono ɛpoye mantamo ɛwɔ nso ɛyɛ akuaboakye wɔ Asempetia wɔne ne dɔm asom wɔ hɔ ɛwɔ Sompa 90.7 yɛnwura mu ɛwɔ ensɛm foforo mu na ɛnkranza south hɔ baabi a ne Sompa gyina no ɛhɔ ɛna yakɔ akodro na panyin bi akane no no ɛyɛ mmarahyɛ badwani ɛwɔ hɔ yɛyɛ Charles Kwanadu Yadom ɛbrɛ yɛ yɛkasɛi wɔsɛ wafale ne nomination forms yɛ ne nyinaa ɛne sɛ ne dwumadie yɛ ɔkɔyɛ yɛ no ɛyɛ sɛ bɛrima yɛ bi wa meyɛ ne nyinaa nanso ɔne deɛ wɔse ne nyinaa na wanyɛ no wɔsa akɔgyina mu biem sɛ bɛyɛ a deɛ kaayɛ no wɔbɛtumi ayɛ na awie mu die ɛde ama Nkranza South Kropon no mu adehyeɛ na wɔn nyinaa no wɔde ensam atudwa wabla wɔde ne file no ananasa nomination file no ɔkɔgye ya wɔtwetwe nneɛma a wɔne yɛ nuanom ya wɔnom ɛwɔ Sompa 90.7 ɛtwetwe ho nkɔmɔ sɛ yɛn konkotie ensam no ebimra form a mebɛfaeɛ a mepɛ sɛ me nso so akonnwa atɔ ofie ɛwɔ New Patriotic Party mu Nkranza South constituency yɛbɛpere akonnwa no parliamentary seat no ɛnɛ na mede me form so aba eti ma meba mesere nkwansaman ɔmo ara ne nduma a mabɔ ɛne ahofama a mede ama nkwansaman sɛ nyankopɔn yɛ adom no ɔmo to aba no ma me a nnwumadie ne deɛ ma yɛ bebree a ɔmo nkora yɛ ɔmo animsɛm nyame yɛ adom so a mɛba mo TV station so na mafa community by community na makyerɛ nneɛma a nyankopɔn ɛnam me so ɛne MPP ɛne yɛ mpanimfoɔ so ayɛ ama nkwansaman a ɛho nkora hia sɛ nka yɛkɔto aba no koraa sɛ obi ahu sɛ Charles Kwanadu yɛ adom baayɛ no nyame nam so ayɛ nneɛma bebree enti nnɛ deɛ ɛyɛ da a mede me form so aba na mɛsrɛ yɛ party ma no ebia na obi wɔ expectation bi sɛ ɛsɛ ɔno abo Charles Kwanadu yɛ adom invite me ba bi ɛyɛ intra politics na yɛyɛ internal one no ɛyɛ ne yɛ mpɛbo yɛ
because a year who ya a bit more creative problem the other day. Ediaba, Edru Baby and Yanko kind of fascinating Pakasa. Yamika David, 1 Chronicle chapter 14, verse 8 to 13. Or see David, said your first so called corner. Say, said your man Conessa. Obati who ye be baby, now who ye di achino, who was a BBI and Sana Wako. A timempe who ye be a mempesa ya baby, na party no more. I have fragmented and watch chebri. Now for baby and no unity na ye penny and sign your anchor. Now me Jinyame said. And you mapana, Yankopon de Machas, you know, but in baby, a MPP more and increase on my money. Before my member fire, I may perceive so I could not at Ufi, our new patriotic party, Mon Francis South constituency. Yaba pray a Cunano, parliamentary city, no. And then I made him a phone so Abba. My bar, Miss Renquans are mine. Or more in Duma, Mabo, any of Fama, Media Mancans are mine. Say, Yankopon, I don't know much about Mamma. You might be any dear my baby. Our Moncrayo, when you say, Yamia, I don't so remember TV stations so. Now, my fan community by community. Now, my children, Yama, Yankopon, and now. Abusia for penny ya yatin cake and no I am Masha Bajani de Madisha one more and Kranza South Cropon and I say about 1 Persiano so ye Rachas Quanadru ya dom any day any quotier ring. Na Necasano Echino and in Kranza South about 1 Persia so MPP Titinani ya no ever war one monya for Clement Owusu Ej one also at one and num to kakra editor say. Sabra, you will be a bra. Yea, he and new candidates. I'm a big as members of parliament. I'm a the new patriotic party. Now, yes, France and my name is in Anagan and in opposite. Yebema a credible candidate. I'll bet you bet Jane France and mine, a woman put you about a young France and Memo. 7 previous and Yabida. In your track record, then I eat me. Ye ma will be a 7 previous. Oba. What day a month for the kind of began and Katake, there be Encobanesa, 7 previous, and you will be your bar. Oba Bayadia, office ever ma or one, Homerton, and Yana Mota or you be the income for you, and you look anybody in a deba. You have a mancrans and mine, Nipa, 7 brothers, or between Yapua, I'm a city, Nayati, Nayati, was a monk at Setanum, Ewan Kranza Ham, a 2 corner Apua, and they. Nipa mienu and application form so far. The former member of parliament, Honorable Charles Yado, and the Nediaba. Ye hear him say, a brain so ye, Obi be our pet in the wood or no one from myself, or Pesset or no so Babe Farm, Yenem, Pine, Obit me about the Famayatras. Sabra, you will be a bra. Yea, he and new candidates. I'm a big as members of parliament. I'm a the new patriotic party. Now, yes, France and my name is in Anagan and in opposite. Yebema a credible candidate. I'll bet you bet Jane France and mine, a woman put you about a young France and Memo. 7 previous and Yabida. In your track record, then I eat me. Ye ma will be a 7 previous. Oba. What day a month for the kind of began and Katake, there be Encobanesa, 7 previous, and you will be your bar. Oba Bayadia, office ever ma or one, Homerton, and Yana Mota or you be the income for you, and you look anybody in a deba. You have a mancrans and my Nipa, 7 brothers, or between Yapua, I'm a city, Nayati, was a monk at Setanum, Ewan Kranza Ham, a 2 corner Apua. And they. Nipa mienu and application form so far. The former member of parliament, Honorable Charles Yado, and the Nediaba. Ye hear him say, a brain so ye, Obi be our pet in the wood or no one from myself, or Pesset or no so Babe Farm. Yenem to find him for betting about the Famayatras. Sabra, you will be a bra. Abusia for ye raya ya tenen kan wodo ani chemo ewo Nkranza South about 1 Persia so MPP amanyo no wono ene gina mu setitine ne edema wonom ye Clement Owusu Ej ene ni din afa ye remu ede ye ni akremu ewo eye Bui National Park wo na manager ya wono eda eye park ya nom eye Samuel Anan Reverson wono so ede atodwa se ewiase ewewe no obo ade no wanyo my Ghana bro ene ohwe kwaye brento ahodo na wode bia dom yen na enya no kwa se nua esisi wo nemom Emuaya won hu emuaya won hu nyehu yebetimi do omadi agro emuaya wonom so na ese omu hu kakra ase omu hu nyehu kakra no wode ni nyina bi agumu bi sebe ya dede yo kakra ebetimi abamnya sa akra de a
enko be kwa ye brento me mu din obeka se wura samampom ebasa wanti anu mesu wanti se jata bi bom wanti se bi elephant anaso osunu bi akeke mu a eba de sa na ehwokọ no aye hunte no Nyankopon ni ma de kronti a wobo emoa no egu sa kwa ye brento ni mu na so empempi na no eya na omanga na de hye bi wo ho mu de mra e de ahye wonom nsem ebre bi wo ho aboa bi wo krampa ni kwan se yekum no obehu se wo bi se me ye hunter me ye bofo me kwa nwura mu nte no makotwe tuo tei na ode abo no obi won so na ye pien na wonom ne agyan wo mo etoto e de kunkum emoa no basa obi won so achene fuei ene enu ane se wonom gum se ya se pensi o se pensi o mu dia ne se kusie no ene ne ma hodo wo twe oyuo ene a plan na ye pensi na ene mi kasen ene woni ye be kwakora mpo na ye de jabe bode to na ya ye de nkrama so adwagu ne so ne yakwa akwachi o ye wie kora mpo so a ya sa so soja ne no eya na enam so ema oyene etimi eto o my Ghana de hye eno enenam so nteno yewra eye Samuel anan wade atodwa se efri August bosomi ya yesimi ekosi se December eye bosomi ya etwa afito no enya de wo bia woni to mikrata license se wobetimi ache aboa bia wo kwaye mu no wobetimi akọ akọkira na se nwura mu no wobetimi akọ agese saa krantie ya ewrem eni e choba fo de ya aduane ne ade no eno nkwan no kura no yo obofo na woni license to mikrata ma okwan so timi kọ ewrem ekwa hayo a woni ho kwan bia se wotimi kuma krantie no mo amudi enam no ho dwa engura mu enam adwa ho so no yese saa ne ma ne nyina no etwam woyi akrantie firi ho a aboa bia de ho obetimi akwase wo kwa akoton wa na se wo kwa akoton na firi obi a wokum enam onye sade a emla no ene obedi se de se na efata se mpanyimfo eso wo pa chia yenkotie yewura anan ensem a wode to ensentrefo anim ni bi Yeah, boy, a woman then say, Yen Sabeka, Yura, Anna Reverson, and then Sebni Bina, Yetimi, Aqua Cotian, Yanano, Efa, a year, and Yama Ahudua, one etchese, one ede emra atoto no bi wa na oni to mikrata se obetimi ayesa enema no so no na o yesa ade ani nyina so kwa kwachemwa ewo eye enwura mo chese wode eye tabono ede atoso nte no we ene ensem bia ye reyi ede etu dwa ye boye homoden se yensa ebeka ene no na yetimi ede amamo yensa etimi kan de ye kan cho se na dwumede bia wudie no Mr. A miso free drink, Yankotia and my buy at Wasso. Wildlife division no na ye hwe eye eduma se de be ya ye bebo iru emu emoa eni be bia omote ho ban se de be ya e de impuntu na be bre oman no na ye ka places in ho asoma ye hwe Ghana emma LI 685 sa emra no abai and parliament 18 ewo mu se period bia afibia from the 1st of August to the 1st of December ye official ban ye de ban ato hunting se go be ku rem no ba ku aboa bi papa Abuabi and I say Waka say Abua. If you Abua then come they just wildlife, wild animals or more in real. And yeah, one national park inside and yeah, wild animals or more outside national park. So a council swear a quadra in a back I can see and come home. Some from the first or second, a couple best of December and no any close. They are that time, you know, now just stop set and more you can more so the bear or more after no more after 18 during the cruise season time from 1st August to 1st December. No, that is the time you know one or more war but also for another or market one. So one of the one of course we get now I'm revenue where they are community projects and social economic benefits. This time, you know, antes about Tom Bush meet especially local shop at that time, you know, the local police station. Abusia ye raya tene kan ye wa Samuel ana wono boy park no wono ena ye panyi ya wototo ne mo hose manager ena ye ko ekotie no ye ka cho se dwumede bia wudie bia no se ye ayiyo ene akwa ye kwasia da no ye nyina no ene ye toa so yankase ye nua bema ye robot ya wono ye electrician Sompa se on de adwuma efa ye nka ne ho se no adana ne ma me dampem na akwa no se mizo ene 5G miza no ena no de air service
serve ase ewo Kenya se adwuma mu ho na ye ka cha osa won so say ya ware ne wo ware dondo anase fie de anase wo to bedin akoso agye wo akode ne Nyankopon ayadom ye kwa asori akwa akoto ne bedin kama me so ne nyina ye mizo na ye de ekwa akocheche ye dofo party biala woto no eye mizo free drink and 5G meza me so baby a wo ben enie wo betimi akwa akoto bi wo ahwa anase mampon ene ne kwan so wono tafofo ne nyina no mo betimi ede mo ani akire mo ewo ahwa overseas Alpha Radio nchen wakwa so hwa manager 1 wo betimi ama onsa akabi ede afri osanso ena be kind supermarket sister sewa wono so ewo eye abawa post office anomanji heya mama Esther enso asumdwe adomni asumdwe junction ye no ewo ebua kwa Water Baptist University na ehwa ena wo PNC Ventures ewo anomanyi taxi station ho wone no ena edi enhwani mu Charity Hospital no junction ho na ena ube hu no na Sachi Enterprise so ewo asafo ebinchi wone VIP car park no ena edi enhwani mu obetimi de wani akire mo ewo Sompa FM Sompa TV ha ya ye kira kwan ewo Kumase Suame ye Ben filling station na 0246 270 221 0246 270 221 and 0558 103 348 0558 106 348 emu bia befre bia no ya beje wo so ya sore so na momadwen hwe kakra ya mode aba no ye monitor emfa emma mo na ye hwe mode kakra ya mo so mode edom kasie na ye fa ye ni enchre mo e wo Felix Opon o say good morning ohene irekua ye bo abrewatia wo say dache hene kwadwo bampenase Kojopon Bamprasi. Good morning to you too. So ena eye nua eye bra Charles. Wano to say yen kwaswa enye adwumadena ye ne bra Charles ye da star boy eso wo hwe live etie yen ewo ahafu mem airport wase Sompa news no size ye da se papa ye so ena nana pon say Sompa kase to the world yo we are singing na etie yen Rashid Amwa was good work. God bless you all. Yes, so yada sinyakopon enso enshra will be na yenfa ensi hasenom na yen sorry apono so emedwumedie enkaya no emra meto am so mo amode ba ye nyina no yada mo ase yenfa aseda kese pa ba ye Rasante ye boa Benedict wono ene semufo panyin so ene kuko Veronica Jando akwasua so mo asofo ma me premani akwasua je wa kode ye Grace ene ye ru akwabna kese ye ru ya boa Wanum nyina afam de ka ho ene new screen nyina ena wonom so eboa ya kasie etimi ebedan wo sanso ena akwanya kwabro no machiame ni mo ene ne dom enso esomu na napokomo esomu ewo sunya ne Sompa 98.9 ena enkranzan so no ekwa boachewa sempaetia ekwa boachewa na ekwanya akomodin de ai asempaetia ewo enkranza Sompa 90.7 wone papatos ene wo ahine mu nyina no peye ma mu nyina mo acho mo so afam de eka information center dodo na so ena wonom efire sedane bi yetso ede mane wonom ma pike echinchin fidie ni fruma ede ma menua be ma oba adwuma pa watene mu ache ne de waya de so na Brahima ene Kelvin ekwa beje sesempre ene eye David wo mu nyina afam de eka ho ena kasie yetimi ede ebedan mo medi de ohene ire ma me ekua yeboa esiama betimi afrem abrewati ame sore so na dwumedie nkaye ne de atoa so ede amamo enwompa krache Pastor Ken ma pike obonyum timi ma wo ebe fie ntene muntie no ne yefa nse sakwan mu sebe ya okwa asori no ubetimi enya Nyankopon honhom ede ahya o mansa krampo na wakwa kodo yeda mu nyina mu ase ema monitia ekronto